Kama minti wo ye den. Aha. Eba cho ye dura ye kan na daddy say. So pese e friend na onyi ono ankasa ne boto muska. Na on fan 23 so. Na o mun kotodwe na o mon paye ma no. Na me nu ye ne sa. Me nu ane ye ne sa na ye free ha na me kwa ye call de chem so. Ye wo ho no ma na ya friend ne say ade na ba. No na me dimlika. Na o say erade. Everyone on my friend that I'm say daddy. Ade na be kan ye na ba o. No say me ka kire o. Amen. Amen. Tie oya kwantene da ben. Ukwada na na bae. Ukwada na bae. Oba ukwada red light mpaebo na anopapa ana odisika na tu ne tire so bu nkotodwe. Ukwada na nwumre ana ye frɛ no sɛ the documents no aba. Amen. Say eno na ekura no aya mo nsende na mo fanto afidie no so. Say wanya Canada French and English. Multiple visa. Wow. Amen. Amen. As a student, visa no best by year by 2025 into 2 years. Amen. Amen. Into there's says akura and nekura kasa wo kwa betumi akọ. Na wo te he den, wo gide. Mo de ne akọ. Na wo twi mu. Mo mfa no nkọ mam. Amen. Ebi anu me hu bio. Osoro mo ho bai. Amen. Me da urade asese. Yes Lord. Oba ye no unya agidie. Na ne ayese wo bia wo ye. Yes. Na wodi sunsum no kwan so na nyame ahye ne ho animonyam. Amen. Omfa nkọ. Amen. Odru Canada ho so a. Yes Lord. Urade nyame e ma nipa nyina hu se wayiw. Amen. Ko yeye. Yes. Yesu demo. Amen. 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 Sania mami oba ha ni case sania na esitie obi ehun no. Oyare yare no na no odin. Ampa. Amen. Amen. Na eye owu yare. Yes. Enipa kan bi, abusua kan bi, doctors kan bi. Asofo ayese onkoda ni dua. Amen. Amen. Oba ya wasi difo yesi me nkoda ni dua wa ha. Yesi me nkoda ni dua we sei. Me nso me nye obi ahwe. Na mpo ma ye bi obi bibi mpa. Me pesa awurade nyankopon gitum se me ye ne dia. Yes. Amen. Eye nyame na maye bone atia no. Amen. Enuro ni nyina de ma no nyina da. Ode ni nyina ba kire. Hallelujah. Amen. Na odifo kire no ne wonye se onya tidiara. Ene yenhwe ne fra waye. Amen. Se kono na ji microphone no a ebi ankwase ma obeka no kaye mpon. Amen. Amen. Ebu commission ni mu ni akwantia ni hu ni ekeka ho nyina da. Ye da urade ase. Amen. Se watie na waje no. Amen. Ampa urade a kire se otumi sa yare nyina da. Ampa. Se wo hwe picture no sania na wositia no wote ho a ono akura no afa dia wakata me se papa eye me se mewu minim se mewu na wonim se obewu onim se wawu awie. Amen. Amen. So eurade de munti. Yes. Amen. Wodi ne de say Me vaida. Vaida de Pache frɛ me vaida usu. Vaida owusu. Pachai. Eurade nyankopon nhira wo. Amen. Ye de eurade as. Amen. God bless you. Sompa. Amen. Amen. High spirits, High power. high power. High spirit. Awurade nyankopɔn hyɛ wo bia wo ti me samre. Amen. Obi biara wo hwɛ me TV so samre. Bedin de Idahosa. Nigeria din. Dodo no afrɛ me high spirit. High power. Amen. Amen. Ebia and then the first time I would see me. And as I wash me, obi na kyerɛ wo sɛ ɛbɔ ahomakye no 9 bedru samre from 4 to 5 difo bi say ba Sompa TV sɛ nipa wo kyerɛ wo no Awurade nhyira no. Maybe our first time I would tie me ni me mo akwaba. Amen. Amen. Ye bɔ mpae wo Yesu din mu ansa ne yɛhyɛ baabi a wotie biara baabi a wotie me ni fi biara Samre woni Awurade kasa sɛ Awurade mede wase tie me yie pa
Yewo edura se obi ntimi na otumi nom ye friend sleeping tablet untumi na wo nom aduru na wada na se obi ntimi nsore nso a ho aduru ni ho Danny Farmer for nton ho aduru amen pa Amen. Who for World Health Organization for nton ho aduru ti se wutumi sore a ye frɛ bibi adom ti samre wo da awurade nyankopɔ ase se the huma bronti ene kohwe emergency abusua bi wura ho kohwe gi anopai yede obi kwa akohyem ni mfie te se wa na ho odin na nkete se wa a man full of life yesterday is without life this morning Nipa na nko kwan nra na oni nkwa. Samre ye nyina dia noko bom ada awurade nyankopɔ ase Lord. baabi a wugina bia baabi a wutie bia ka bia wutimu bia ewo Yesu di mu fast da kese ma awurade nyankopɔ Spirit of the living God, we bless your name. Spirit of God, we bless you. Le kabadona brosete. Le kadala brosokete. Le darabashikete le brosate. Spirit of God, we bless your name. We give you the glory for what you have done, for what you are doing, and for what you do. To be alive is not by magic. To be alive is not by the alarm clock. To be alive is by the grace. To be alive is by your mercy. To be alive is by your kindness. To be alive is by your will. Father, we are here to say thank you. We are here to bless your holy name. Baba, we give you all the glory. Ebosa kadi kole hari botamaya. Pela ukabro se prekatalo sata. Leka daraba suke telebro sata. Leka daraba sata. Bi wanu fast da kesema uradi nyako. Bi wanu fast da kesema sro. Bi wanu fast da kesema sro. Nyeni panyina nyanya ne sane wanyi. Ni panyina nyeni panyina na sori ya hodi. Eni obi sori ya wadani akere hospital. Eni obi sori ya dinani akere mochre. Eni obi sori ya wanti asemeda. Le karabasata. Le karabasata. Le karabrosa de beheta. Yalla balu kadibosata. Yebro katila bosata. Yabada basuke de leho. Lebro seka labasita. Lebro kadela basita. Le karabasita. Le krabose mahanda yuta. Le prakadira bosata. Lebro sendere biante. Le body kade. Le kadira bosata. Kalabala basita. Kalebrosita. Yalla bakano hote. In the name of Jesus. Ezekiel 11 verse 2, mami. Amen. Ezekiel nya vision. Awurade nyankopon bie Ezekiel ani no fa Ezekiel kwa sorry pro. The east gates. Na Ezekiel kwa hwa de bi wo ho. Eno na me no mbie no gina so abom pae ansa ne awura sunsun. Amen. Amen pa. Tiasesa. Ezekiel 11 verse 2. Edi asamna esi ho. Ezekiel 11 verse number 2. Then said he unto me, na sunsum ne ka kire me say, Son of man, woni paba, these are the men that devises mischief eye we mu na epra ne boni and give wicked counsel in the city. futu boni tie. Yes, Lord. Ezekiel nya vision no na Awurade Nyankopɔn ne honhom duru ba bi na Awurade kire ne say, ohu boni esi krom ha. Accident yesi. Obi tene store air condition si ne so. Na ka agba awuram na ba bekuno. Wobi si jikota ade bra me wote ya ne se ne ba na wu abonten. Amen pa. Amen. Obi na danfo didi. Obi kwasra na danfo ne dofo. Abrante bi Africa ye friend say abrochira ba last week ya okwasra ne dofo. Okoye obi a woni se kan akuno. Oh Jesus. Obi kono wonim se wo ma. Ene nipa bebre e pia bonten akwa adwuma no. Enye ye nyina ne ye besia ba fie. Ana sunsum no etra Ezekiel say twi ne say. Na waka kire me say. No Ezekiel say no waka kire me say. Oni paba. Yenum ne marima. Watwe abusisem. Woni marima wo ye de ba dia. It was a spiritual vision. And that's no. The Lord said to me, Son of man, these are the men who are plotting evil and giving wicked advice in this city. And what happened next? No fu bone. What fu bone? Obata se so obi atwetwa ne yere. Obi akokum sei. Obi timi di bone bi wote ase ne nipa da se ni kurade na eba nipa so yi. Eye sunsumu afutu bone bi ekoso. Yes, Lord. Obi atumi esa wo bo. Emre no duru na se wo se nipa no etimi eye ade a wo ka kire wo no a. Wo bo no sa fe de asesa adentia.
Wobi etu na futuboni spiritually. A futuboni bi akoso. Oh sister wa kyerem nyambo bi di usika ne bebra. Ade be twemo nsa ofra na wonfa. Connection mind obi timi di ne ho adanse kyerɛw. Enipa asomasi wo de why kɔ no ho obetima boa mo watu kwan. Onkwan de usika kɔ a na wonya futuboni bi se fa sika ne dwane. Amen. Amen. And you have a bumpire, who catch the radio home step. Yes, Lord. Soon will be bellow or men for to bonnie. Jesus. Nipa almost a saboni, she said accident. Jesus. She said a car. Jesus. She said car. She said you must say Yes. Jesus. Are you here with me? Yes. She said you must say it. She said what I say. She said Kugo, she said war. And then we'll catch her in the coupon and say, whoop ye. And what the man will be a danto. Be on the bumper somebody. Let it not happen to us. By the spirit, by the power, by the authorities, let the impress us. Let go back to the heat. Ibrakatolamos. Yekabamos. Yentelamos. Yentelamos. Yekatolamos. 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 Lekabamos. Arakatolamos. Lebrokatolamos. Ikabakibadaloda. Lekadalabas. Lekadalabas. In the name of Jesus. Yes, starting 3 verse 1. On your mom pay back. Ezekiel 11 verse 1. Or say. Na ho no ma me so. Now radison some no ma me so kasa spirit. Kasa high spirit. Our Father Jesus. Now radison some no ma me so. Yes. This is the prophet Ezekiel speaking. I was caught up in the realms of the supernatural. They make call Eradi Fie no Epo FM. What they make call Eradi Fie Prono Epo FM. Ponkasia was Ponkasia in chain. Eprocas, Epo no ano. Qua Na he. Sha. Na merema adionunum. Ne merema say. Adionunum ni English ya say. 20 say. 25 men. In the realms of the supernatural. Amen. Amen. Ezekiel nya vision. Vision nya ye no hunu ni mema mako 25. Yes. E wo sunsumu. Amen. Amen. Mo am se hwi ni wiase no muntie ne ye pa. Ezekiel se wo hunu mema mako say 25. E wo sunsumu wiase. Jesus. Ko na merema don jira Ponkasia na no. Na me hunu asaba Yasania. Na me hunu papa bi ye fra no asa na ne ba bi ye fra no Yasania. Amen. Then the Spirit lifted me up, brought me to the gate of the house of the Lord that faces the east. There at the entrance of the gate were 25 men. And I saw among them Jazania, son of Azur. Amen. And Pilatia. And Pilatia. And Pilatia. Tie me who first one so who Yasania. Or say a member 25 for no me who woman. Meaning back home. Yes. Your friend Kofi Yasania. Yes. And back your friend say Pilatia. Meaning woman in one papa. But so mono. Omo kawama almost a sabon home. Meaning woman were Jumam. Meaning woman office. Meaning woman were Busiam. Amen. Amen. Ezekiel himself or Quaco to a home or Koyana. Squad yes, no one knew Papa. Ha! Was it not? Pilatia open here. Samu can call for Emma Brabon Coswon. Jesus. Now me who why? Yasania. Me who Yasania. Pilatia. Yasania ni papa. Me ni papa. Amen. Amen. So me who sanko for we. Me no woman a school. Yeah. Me no woman a area. Me no woman a juma. Yes, Lord. Me no woman a kaya sumasam. Yes, Lord. And Ezekiel wura so na radi chance sanko for we ya wonim wo papa yi. Sanko for we na hye. Woni radi ho mbeka say nipa bia menim no wo so ntia me. Yes, Lord. Nipa bia tie me. Nipa bia menim no honam mu so wo ye nipa. Na mom sunsum fa mu wiase am. Yes. Besama ya mo for number no ento TV no so ma me. Yankopon sham. Amen. And nipa bia da. Enipa biada ye nim no. Yes, Lord. Oh, oye mi co-worker. Yes. Oh,
wɔyɛ madamfo. Yes, Lord. Oh, wɔyɛ me classmates. Oh, wɔyɛ makonta. Yes. Wɔyɛ maase. Amen pa. Amen. Na Ezekiel sɛ me hunu wiya na me sɛ ei. Mo nyinaa sɛ sunsun mo yɛ nipa bi. Sunsun killers. O ba wo nsa ba bɔ mpae. Yes, Lord. Te sɛ wonim Benaya. Wonim Pilatia. Na sɛ wode ne kɔdi wo nkɔm a. Adeɛ nkyɛ no 25 men no, they have a meeting. Ɔmo wura sunsun kɔyɛ spiritual meeting. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ɔmo kɔyɛ spiritual meeting. Aka wo wabrabɔ ho nsɛm. David ka sɛ bi ya ne yɛma werɛ ho. Wɔsɛ meti nipa wɔ mo ho me gyaframa. Nipa yawo ne 9 months ɔhome deɛ ba adeɛ gyaframa medin the high spirit. Amen. Hwɛ nneɛma a na ɛkɔ so, hwɛ adansedi a na ɛkɔ so, hwɛ yareɛ akɛse a Awurade Nyankopɔn tumi nsa. Amen. Wɔkyerɛ Nyame yɛ adom a wɔkyerɛ wo kuada anɔpa ana metena se wɔ Kumasi a. Amen. Amen. Yɛbɔ mpaeɛ ka kyerɛ Awurade sɛ enipa biara a wonim no ne nso sunsum fam wiase no ɔgyina ho ma biribi foforɔ. Yes, Lord. Sunsum wiase no ɔyɛ sɛefoɔ. Sunsum wiase no wɔka wɔtamfo ho. Sɛ wobɔ nsɛm bɔ mpaeɛ Bible sɛ na Ezekiel sɛ na sunsum no ka kyerɛ me sɛ nipa ba yɛ dɛn hyɛ nkɔm toa so ma me. Na ɔka kyerɛ me sɛ onipa ba. Ɔka kyerɛ me sɛ nipa ba. Yɛnum ne mmarima a wɔtufo na wɔdwene abususɛm wɔ kuro yi mu. Kɔ. Wɔsi berɛ a wɔde sisi adan mpinkyɛnyɛ yi ne ɛsɛn no. Kɔ. Yɛne nam. Ɛno nti hyɛ wɔn ho nkɔm. Wɔsi yɛde ba adeɛ. Hyɛ wɔn ho nkɔm. Hyɛ wɔn ho nkɔm. Onipa ba. Nipa 25 ni yɛde ba adeɛ. Ɛnɛ wo dɛm hɔ ɛhɔ ba bɛyɛ prophetic arena. Amen. Wo bɛ hyɛ nkɔm. Yes, Lord. Wo bɛ hyɛ nkɔm. Yes, Lord. Kasa mi hyɛ nkɔm. Wɔsi de yɛ ba adeɛ atoa so ma me. Ɔse na Awurade honhom tɔɔ me so. Na Awurade honhom saa tɔɔ me so tie. Awurade honhom na fa no kɔ sunsun fam wiase. Ana sunsun fam wɔ Awurade honhom saa tɔɔ no so. Ka sɛ Awurade sie ni. Na kasa de Awurade sie ni. Saa na mokɔ Israel fie. Na deɛ ɛba mo adwene mu no. Me deɛ menim. Kɔ. Nsia no. Mo ama mo atɔfoɔ adɔso kuro yi mu. Kɔ. Na mo de atɔfoɔ funu ahyehyɛ emu mmorɔno so na mama. Amen. Amen. Ɛno nti Awurade Nyankopɔn sie ni. Sɛ Awurade Nyankopɔn sie ni. Mo atɔfoɔ a mo de agugu mu. Nyankopɔn nhyira wo. Amen. Amen. Wo kan ba se a ɔse na mehyɛ nkɔm na Pilatia wui. Amen. Mehyɛ nkɔm na Pilatia yɛ dɛ ɔwui. Obɛhyɛ nkɔm. Kasa Awurade me Nyankopɔn. Enipa bi a menim no. Honam mu. Na menim so yɛ nipa. Na nso sunsum wiase. Ɔyɛ me tamfo. Ɔsɔre tia me. Mehyɛ no nkɔm ne dɛ. Ɔwɔ honhom. Ɔsɛ yɛ honhom. Ɔsɛ yɛ praeɛ. Ɛmpra ne fie. Ɛwɔ Yesu di mu. La wanda riboso ena kapote liga la boso hala kapote hala riboso liga
In the name of Jesus. Amen. Amen. Hear me. Young for Bible no encore the book of Luke 19. Luke 19. Amen. Amen. Hear me. Bible mu ye fra ba bi braso sam sa utie me radio so a me bobo me number so na ma wansa. Amen. Amen. Me din the Ida Hosa. Yes, Lord. Ya wo kuma se Chronom Iron Gate. Yes, Lord. Ubadu hoba unse asori kese ni so. Wachira no pa na me tena se na ma counseling. Yes. Number ni 0534 0534 331 331 299 299 0534 0534 331 331 299 299. Amen. Amen. Blabera HIV akesia nyankopon san ho. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Yade agana fo asofo se nyankopon tumi nsa no. Mumra mehwa se osoro esa no simple ho. We use Sudimu. Amen pa. Amen. Ana 0534 0534 334 334 063 063 0534 0534 334 334 063 063 number ne yamienu eye 0534 0534 331 331 299 299. Amen. Amen. Obi biara opeso so seed bia betumi so for number we aso. Yes, Lord. Me did the high spirit. High power. Now I just so high power. Yes, Lord. Say eduru baabi a wo hia sunsumu a. Yes, Lord. Eduru baabi a wo hia sunsumu a. Yes, Lord. Ukwaje bosia ase. Ukwahunu panyini bi anyeye. Ukwahunu police for yanka bi ama. Amen. But eduru mre a wo hia sunsumu a. Yes, Lord. Ana obetumi afresa number yi. Amen. Baabi aduru utimi unse nipa ntumi nya. Tia me mari busa abofo no say asema wo kan be de na aba ho. Ye woni me bi ho no ma wo pesa wo ye bet. Uhunu kwan be fa so betimi aba. Ebe ye den na aba ho. Osi na sunsum no baba so. Amen. Kasa sunsum no di baba. Sunsum no di baba. Ti love bi ho no ma na sa brabo ni timi koduru baabi a. Se sunsum antoa so a wo ye den obua. Anu nti ye fra baabi braso sem. Kira sa wo mra so de yi. Ensem. Wo mra so nsem. Kan Luke no me ehwe. Emra bia ne ne wo soro ye. Aha. Yakeka Luke asem no. Tie. Ti dunkron chichemu aduana ba ko no. Aha. Na obene no. Na Yesu ben Jerusalem. O hwe kro no sun wo so se. Tie Yesu hwe Jerusalem anu wo sun ye. Mi tie mi ye pa. Ewurade nyame tumi ade nyina ye. Na wotumi ade nyina ye de a ade na hwe Jerusalem a wusu. Nyam emra ye kase nyame hwe obi a na wo su. Jesus. Amen. Amen. Yesu hwe Jerusalem Bible say na Yesu su. Yesu wansu ma akupo. Dabi. Odu Lazarus ho wosu. Odu Jerusalem o yereba de.
osum prensa yesu duru hɔ nom no yesu hɔ Jerusalem saa no osu na de ntia yesu su ye na me kyerɛ wo yi de asɛm ti na yesu su ye aha sɛ wo nso anka na wonim deɛ ɛfa asomdwe ho a aha nanso afei wɔde ayɛ dɛ ahintaw ɛnɛ de ntia me su Jerusalem nyina ne sɛ ɔmo nim asomdwe mmerɛ Dabi. ɛmmerɛ Nyankopɔn pɛɛ sɛ ɔbɛsa wo yadeɛ ɛmmerɛ Awurade pɛɛ sɛ nka wo nso bɛtumi adi adanseɛ Yes, Lord. amen amen ɔbaa bi se odiifo da bia me se madamfo a wɔkyerɛ me sɛ woba Sompa TV bi ntie wo no wayɛ ma de papapapa nyame nhyira no Amen. amen waboa me papapapapapa Yes, Lord. wɔsɛ me kora de nka me TV mu wɔ baabi a mede toɔ na mmom firi sɛ nnipa no kyerɛ me sɛ memfa nto Sompa TV from 4 to 5 no a mehyɛ aseɛ sɛ metie adiifoɔ yi da hosa no amen na metoa nabɔ no hwɛ ne Awurade Nyankopɔn yɛ hwɛ obi di adanseɛ ɔse na ɔpɛ sɛ ɔtu kwan na kwantuo no akyɛ ɔba wukuada nopa ɛduru wukuada nwummerɛ na aba Nisaka. ka sɛ sunsum no de bɛba Sunsum ne de high baba. spirit high power hwɛ the whole Africa the whole Africa strongest the whole Ghana strongest Africa strongest aberanteɛ yɛkyerɛ ne wɔkɔ bi a wɔwini ana obi ka kyerɛ ne sɛ wopɛ sɛ wowini deɛ a wowɛ TV no so ɛda so sɛsi a sɛ wopɛ sɛ wodi nkonim deɛ a ɛneɛ mekyerɛ baabi baako pɛ ɛwɔ Kumasi ha amen asɔfoɔ abudeɛ asɔfoɔ ɛkɔ so na asɔfoɔ yɛ sɛ na mmom mekyerɛ wo baabi baako pɛ kɔkoro no ma Young Gate wobɛkɔhunu Ida Hosa wɔ hɔ amen wode wonya sia Young Gate hɔ no mopɛ filling station anim a na wɔfrɛ asɔre dan no wɔ kwan no ho a wotena dan baako pɛ na waduru ɛwɔ kwan no ho a amen aberanteɛ no bae na wɔsoro kasa maa no ɛna wɔkɔ wini a ɔde ne ho abɛkyerɛ ɛnɛ wɔbɛda ase no ɔbɛduru yɛ pɛ wɔ se papa mepɛ sɛ meyɛ ɔhyɛ wɔ asɔre dɛm ha Yes, Lord. amen ɔwɔ aberanteɛ ogyina hɔ no wɔyɛ ɔhyɛ wɔ asɔre dɛm hɔ ka sɛ amen paa Amen. ɔn sɛ ɔhyɛfoɔ ayi gu ne kom Yeah. amen ɔno na yɛ currently Africa nyinaa nea ne ho ɔdene no no Yes, Lord. amen Ghana nyinaa nea ne ho ɔdene Yes, ɛno no Lord. te aseɛ saa ɛyɛ straight hallelujah Amen. sɛ wɔn mu mpo amfɔ mo ho anto ɔmo ahoɔden so a amen Yesu Kristo hwɛ Jerusalem a wɔsuu yɛ nyinaa ne sɛ Jerusalem nim ɔgyeɛ mmerɛ Jerusalem fa sɔfo biara sɛ sɔfo biara na sɛ sɔfo bi na ɛpirikyi wɔ TV so sɔfo bi na ɛpirikyi wɔ radio so sɔfo bi na metene ne saa mmere na no Bartimeus twam Yesu Kristo twam na Bartimeus ti dɛdɛdɛdɛdɛ na ɔbusa sɛ bawomia na ɔmo sɛ nya bawomia airline yɛsɛ nya airline Dabi. ɛne ɛbɛ sɛ yɛ Canada Japan ɛyɛ Ken Dabi. wɔmo sɛ nya Ken ɛna ɔsɛ na ɛwan na ɔmo sɛ Yesu Kristo na atwam no wɔsɛ yɛ Yes, Lord. amen Bible sɛ ne wɔpaa ne ntoma to gui Yes, Lord. sɛ nka Bartimeus yɛ akwadworɔ ana ɔfrɛ afon so mesrɛ mo moma mpaeɛ ma me mesrɛ diifoɔ mesrɛ na meyale wɔmmɔ mpaeɛ ma me fon so a anka ne wano no Yes. Bible sɛ na Bartimeus teɛm hwɛ baabi te sɛ kagye tia na obi ateɛm na obi ateɛ amen Amen. Yesu aduru akyerɛ ɔbɛte ɔteɛ mu Yesu sɛ obi frɛ me obi anya akwadworɔ wɔbi frɛ me Ofre me. ɛwɔ 053 053 433 433 12 12 99 99. obi frɛ me Obi frɛ me. obi wɔ hɔ a wɔti ɔfrɛ Yesu ɔna Yes, Lord. obi wɔ hɔ a wɔfrɛ Yesu Yes, Lord. the book of Psalms ɔse na hiani bi tie mu na Awurade tie no ohiani bi abiribi hia no Yes. ayaresa bi hia no Yes, Lord. adwuma bi hia no Yes, Lord. mpunto bi hia no Yes, Lord. amen Amen. praise the Lord hallelujah abo obi se papa makɔ han machine sɛ mede kɔ akɔpɛ sika kakra wɔ nwuram mekoduru ya machine na yɛ meka amen machine na mekɔ han no kora manya sika kora nkotua ka Jesus. amen Amen. ɔsoro mmoayɛ Amen. ti aseɛ saa straight Bartimeus tia mu Yesu sɛ obi fra me afei wɔ sɛ mommra wɔsia Yesu Kristo pa Yesu sɛ di asɛm mema wo sika wɔsɛ owura mehia sika na ɔsɛ na sɛ na wote hɔ na wosrɛsrɛ sika Yes. ɔsɛ daabi na mmom na menya obi a diifo a mɛka m'asɛm akyerɛ no owura nyɛ sɛ sika na mepɛ ayaresa mepɛ sɛ mehu no adeɛ
me person me so me hunu nipa bi. Amen. Hallelujah. Amen. Me so me person me hu sa mabrabo ayeye. Yes, Lord. Me so me person si me ye. Yes, Lord. Awurade me so me person me hu na de. Yes, Lord. Awurade me so me person me so me tumi sore nante. Yes, Lord. Stroke no me so me person me di hu adanse. Yes, Lord. De bia me ka kire wo say Ghana has any musimu ya mu niema no. Enu nti na bonsam twifa mo so da. Because mo de kasa ne somsoro. Mo de kasa ne som Nyankopɔn. Tumi nka ho. Amen. Amen. Mo asofo no ye Bible school fo. Eye literature, eye brofo akese, eye grammar. Medical so aka say demons do not fear grammar. Ahomboni nsuro brofo. Amen. Amen. Demons do not what? They don't fear grammar. Ahomboni nsuro brofo kasa. And the spirit of the Lord and the power of the Lord. Yes. There be. Hallelujah. Amen. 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 Demons do not fear grammar. Brofo ahomboni nsuro brofo kasa. Demons fear power. No mo nsuro Some to. slow to me. Yes. Amen. Pa. Amen. Tiasa. Straight. I don't see. Obi akọ Bible school we obukọ Bible school we no wakọ akosua Hebrew wakosua friend say Greek and you obo Hebrew word we no akyerɛ ase obo Greek word we no akyerɛ ase ɛyɛ all right dem mo sɛ sunsun bi ni obi da na jo a yɛnkɔkyerɛ Hebrew mu There be. He is straight. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Yabu obi dua na fura ho na Yes. ɛnyɛ Hebrew There be. ɛnyɛ apologia There be. ɛnyɛ brɔfo akɛseɛ There be. obi adwuma ɛsɛe a Yes. ɛnyɛ Hebrew There be. ɛyɛ tumi. Yes, Lord. Power. Tiasa sa. Yes, straight. Tiana num Nyankopɔn ka kyerɛ Moses sɛ deɛ ne wɔ nsɛm wɔ sɛ Awurade Nyankopɔn ɛpɔ Moses to twere. Wɔto twere yɛ pɛ na dane wɔ sɛ safa so ne to. Ɔsɔ ne to na dane pɔma. So yes. Me do kɔ power school. To me school ne yɛkɔ no. Yes. Sɛ ya na kɔ no hɔ. Enkogyina ho nkaka sɛ Awurade sɛ na Awurade sɛ mame man nkɔ. Hwɛ. Yɛsɛ yɛ simple sa. There be. Ti Moses ka kyerɛ Awurade sɛ wɔn mo nyi ni Israel fo no kɔ mo nyi ni. Agye sɛ wɔn hunu tumi bi. Yes. Agye sɛ wɔn hunu deɛ ba deɛ. Tumi bi. Yɛhunu tumi bi anka medi wɔ soro akyi. There be. Ka medi Nyankopɔn akyi. There be. Wɔyi n'anim onyam adi bi de akyerɛ yɛn. Yes, Lord. Amen. Bɔnsɛm asoro. Wɔsoro ansesa sɛ yɛyare a enku yɛn daabi. Wɔsɛ me man ntam pie mu mobɛnya mo mɔyaresa. Ɛmmerɛ bi ba ɛkɔm di Israelfoɔ. Ɛkɔm adi Israelfoɔ. Sukɔm di Israelfoɔ afei ne sukɔm yɛ ku ho. Hɔ na ɔmo ka kyerɛ bɔ sɛ wɔawie yɛbɛbɔ wɔku. Asɛm ɔba. Mose bɔne bɛɛ ma yɛ wɔn sɛ sukɔm di yɛn. Sukɔm di yɛn. Kam ma yɛn tena yɛn ko asom mu. Tena bia me ka kyerɛ asɔfo etie me sɛ. Amen. Amen. Mumpirempe wɔ soro tumi. Amen. Because ebi asɔre ba na wɔte asɔre dɛm hɔ no wɔnim aduro bi asokɔ. There be. Hello. Hi. Wɔni busum bia. Wɔni kɔnfo bia. Soma bia ni mu no. Na ne da so nyina ne wo Nyankopɔn a wodi wɔkyire. Yes, Lord. Enti sɛ disappoint ne pɛ na wie yɛ nyina no no. Wɔbɛyɛ mɔbɔ wɔ ne nam fofuo mu. Ɔbɛyɛ mɔbɔ wɔ adwuma mu. Ɔbɛyɛ mɔbɔ wɔ abrabɔ mu. So make sure sir you are equipped enough to stand before these people. To back this kind of people. Yes. Amen. Amen. Now wokɔ akɔ Israelfoɔ afiri kwasum. Ɛwɔ abra Pharaoh hɔ. Na Pharaoh no nso wɔ hɔ no nso no. Wɔwɔ nkɔmfo a wɔde wɔn poma to hɔ ɛda ne wɔwɔ. Yeah. Amen. Amen. Ti hwɛ wɔn nsɔre ma wɔn yare yɛ different. Wɔn nsɔre ma wɔn asɛm yɛ different. Asɛm no bɛsi ano ansa asie. Ɛbɛto no ano ansa ato no. Unnecessary. Kasi unnecessary. Praise the Lord. Ɛmfasoɔ bi ani so. Tɔm ka kyerɛ Moses sɛ wo na abɛyi yɛn na asɛ sɛ wɔtumi ma Awurade nkasa. Na Moses pagya ne kyerɛ soro na Awurade ka kyerɛ ne sɛ ɛboɔ no da wo nkyɛn no nsuo wɔ mu. Yes, Lord. Fridge ne si wo nkyɛn no. Amen. Ɛboɔ da wo nkyɛn no ɛyɛ deep freezer. Yes, Lord. Ɛfiri sɛ mebɔɔ soro bɔɔ asase. Ebesi ne bɛyi Israelfoɔ na nsuo wɔ boɔ yi mu dada. Amen. Amen. Na ɔka kyerɛ sɛ fa poma no yɛ deɛ. Jesus. Hallelujah. Fa kyerɛ so na nsuo bɛfiri boɔ ne mu aba. Obi tie mi nsukɔm di no. Ɔda boɔ bi ho. Nanso hwan poma, hwan ne kura poma. Difo bɛ ne kura poma obɛtumi akyerɛ ne sɛ yɛsɛi na ho ntɔ. Ti nipa bi sɛ wɔn mo gyidie kura wɔ nyame mu no afirim anyi wɔ no a anya yɛm yɛmpɛ baabi ntra ti kwasia da dura abranteɛ so ɔbɛkɔm amutuo special. Hallelujah. Amen. Na nkɔkɔɛ na wɔsoro tumi yɛ adwuma. This is our God.
That time yesu no akonfo bi tumi ba ye krom omo yiyi niema ko Nigeria ko amen ozo for me boy o Nigeria wa he Lagos busano mam amen magicians ye won Nigeria nya senketwa enti adifo nsoso dia na wasa yesu ye Yes, Lord. amen emra duru sanya kasa bio ba bia wiase duru no eye tumi baby you said to me see the body to me Power. me did the high spirit High power. would you dia benyankwa Amen. number is 0534 0534 331 331 299 299 0534 0534 331 331 299 299 0534 0534 331 331 299 299 and 0534 0534 334 334 063 I come 063 30 minutes na me free probably to my frame me yedi nkomo Yes, Lord. 0534 0534 334 334 063 063 amen Amen. etore bia wuduru cancer no obi fra Accra ba on na number 1 no obi to Kumasi ya no oba late adentia oye police ni oye soldier ni oye nurse ni enti misramo mo hwe na menye ntem na menhu difo ntem na menko misramo sankofo no opesi ye hwe wo ntem a na oba ntem na yefe na yeyi la ne fa ho yeyi la ne fa ho yeyi la ne fa ho obi nso te hodom no odigide ne ba ya fe na ne bufu na gide na dane abufuo odisa police ni so wa na mana nko a asem foforo wa hwe na asini ya mana nko ntem a eno so ya asem foforo enti mesra ye nyina aye problem a ye face ni hopa amen sa wo pa ntem no aba ntem no watimi akontem eno nti na hia no nsia no 6 o'clock amen watina wukuo ani nti watira me ma TV so because ye tira se. Yes, Lord. Ni enya mema kasa. Amen. Ni a kire onyankopɔ otumi. Besu kwam di obi a ebo da ne nkyɛn pɛ. Ebo no mu na nsuo wɔ. Nanso hwan na wotumi a wobetumi de ne poma atira ma nsuo aba. Ayare sada ne nkyɛn pɛ. Nanso hwan na ema na kwankyerɛ. Hello? Adwuma no kɛbɛyɛ ye obi a ye bia me yɛ sa ye. Yes, Lord. Nanso hwan na ema na kwankyerɛ. Hwan? Ti nipa bi a ye helpless. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Any be a helpless. Ni boafo. What's that you do? Be called Canada. Near the Nako Hospital, near Kosani. Not the former Quantre. No, go to Canada, Honomoa. Yes, I didn't cry any hope you. Kidina, say no. Any hope you. Yet any hope you. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Now, your car Quantre, so we are in Sukra, a bear mama. Shock. Aye, de badia. Bolejo, Casa Bolejo. Amen. Amen. Soon, one way I won't hear. Yes, Lord. Within the high spirit. High power. Ujidia Benyankwa. Is Straight. Amen. Amen. Miss Ujidia Bede. Ubenyankwa. Ujidia Bede. Ubenyankwa. Amen. Amen. And one no. Yes. Twasoma me waluko. Ye duru aduana miensa no. Kwa. Na nabi beba wo so a. Yesu Kristo hwe Jerusalem a wonsuo no ka kire mo se. Muni mo jemre na nabi beba mo so. Aha. Watamfo beba wo ho pie. Watamfo beba wo pie. Ni watwa wo ho kontonkro. Watamfo betwa ho kontonkro. So mo ma trefo mu da no. Ye fra bibi kotokro. Kotokro. Eno na ye di nu enwura na se a ni etwa. Amen. Enu nti Bible kire se atamfo to be twa nipa ho de ba de kotokro. Obi bia da watwa ho kotokro. Watwa wa wade ho kotokro. Jesus. I didn't disappoint no. Ewo Yesu. Oh won't no. Ewo Yesu di mo. On time in death and to no. Yes, Lord. Oh Yesu Kristo di. Yes. Amen. Was what atamfo betwa ho kotokro tie asem ne yekɔ. Na waka wa hyemu ba biara. Watamfo beko hyemu ba biara kɔ. Ni wadwiri ne wo ma. Aha. Wo mu Kɔ. agu fam. Kɔ. Na worinya wase na worinya wo mu buo obo so. Wori nya mu po so efiri sɛ. Efiri sɛ. Aha. Wa hunu bra, wase wa hunu bra. Wo be hye wo no. Wa hunu bra. Wo be hye wo no. Woni mo gye bre. Yes. Amen. Amen. Ohun mre nyina sɛ mre nyina yɛ pɛ. Asɔfo nyina yɛ pɛ. Ti Yesu hwɛ Jerusalem no sɛ me ma ba mo nkyɛn. Yes, Lord. Mo ya resenti na me ba yɛ. Yes. Mo adanse enti na me ba yɛ. Yes. Esu Jerusalem ante. Mahunu. Amen. Amen. Utumi fa ka koji. Sompa. Efiri baabi a wei edi mirika akɔ 37. Eduru D4 so a
no afra wo phone so me sera mo me nan ya me ya me ntimi ma nti mo mpa ya ma me phone so Yesu we Jerusalem wo se unim oje emre Dabi. Anka yesoma asanke yemeje Yes. Ke mehu mobo. Nanso Jerusalem unim oje emre. Yes, Lord. Jerusalem mo fa sofo bia se sofo bia. Ufa difo bia se difo bia. Wo hu me da. Dabi. Wo hia me da. Dabi. Within the high spirit. High power. Ujidi abanyankwa. Amen. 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 Tiasesa. Straight. Ti ukwada nopa. Nyame ya adom a mihia wo bibia da. A wo betu na mo wo Yesu Kristo di mo. Amen. Ukwada nopa 6 o'clock. Amen. Na cancel na sase. Na me kai wo so say Ghana ha nyina no ye yi nipa mako 120 120. How do you know? Omo bekas a spiritual team. Ti opasa wo ka ho a. Amen. Amen. Ubatumi akasa difo me pesa odi me ka ho. What about I D for me person would me ka ho. Amen. Amen. Ofre pa ye de wudin be ka ho. Amen. Na empanyimfo afre ho. Yes, Lord. Panyimfo be fro ne atre ho ehon niema ye in charge. Amen. Amen. Group no a spiritual team no ye in charge. Yes, Lord. Amen pa. Amen. Wo mo be kira ho sania ya kwansitiye. Because these are the people a men church ne ebesie ne ebeto won e wo TV so. And that's our radio so. Amen. Yesu Christo hu Jerusalem wo so yi. No say Jerusalem, wonim wo jemre. You have a problem with timing. Oh, how Amen. The Bible says the sons of Issachar, No, see, they Issachar, were man. men that understands time and No mo ye season. nipa mo tin mre ne oje. Amen. Ti Issachar met me who say by this time about 4 to 5 in the whole seba. Yes, Lord. And to was some me TV to him for Sompa. I was some me radio to him for Sompa. Who nim sa time no. Hallelujah. Ma chinchira but before me hunu say me time mo e was say nyame de kasa ma me ni. Utimi hunu sa time no. So they knew what Israel ought to do. Nti no munim ne o say Israel. Hallelujah. Amen. Israel might do the right thing at the right time. Ebia Israel be ya de no e wo mrepam so. If they do the right thing at the wrong time, it is considered wrong. So mo ya de pa no wo mreboni mu a enye. Amen pa. Amen. Anu ti wachi ni abrade nanso wo mre nie. Anu ti na ye fra ba bi bra so sem no. Obi abra so sem wo ho. Hallelujah. Amen. Anu ti na ye to nwum bia na ye me de pa. Na no ko an nwum a kofo afom a sa nwum no mitimi tu no fie. Sara nyane de hana nyano de anka me so se bedroom me so na mayoba etu munim to There. munim nyom no to Watch your day. mutu mi kura nka mbese no amen Amen. se munim to ka voice ya metin dem ha no asa ne ka microphone nyina buruburu. Hallelujah. Amen. Osisara nyane de me so ebeduru me so na se duru wo so a wotumi hunu se me mre ni. Oh. But me so hunu se me kama no tumu a ogie betwam. Yes. Me kama no tumu a kofo de yedi kofo dance bebe TV so de bia abo D for high spirit wujidi abanyanka Yes. Glory. And so we are with the encounter. Oh. Tibatimi so hunu se mentenase. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Eni pa bebre na betwam. Dede bebre na betwam na so dede we ya wotie dede. Yes. Eni pa we ya wotie bre. Oh, yes. Ti wotiam. Yes. Jesus di asem. Was owura onse obia hu me no ma miskanye skara me hwehwe. Na mo mi situation nti na de ma yesresrefo. Ya me papa de be pese me hunu de. Yes. Glory. Hallelujah. Amen. Ya me repa de. Ya me repa de. Solution. Abrabom no no. Aware hawunti. Ama obi adane slave queen by force. Oh. Aware wo hawunti. Se tumi bia nkasa ma wa ba bia aduru no. Anipa ntimi mwa obio. Amen. Amen. Nipa nyina yo mo de awie akatumi. Sorry na wo so na asem no da. Amen. Ti wo kina ho mache 6 o'clock. Pepe. Kumase Chronom Iron Gate. Yes, Lord. Amen. So from was so free session, so free touchman, so free kainaba. Kumase Chronom Iron Gate. Amen. Chronom Iron Gate. Number near 0534 0534 331 331
299 299 0534 0534 331 331 299 299. aka me 4 minutes per na me sorry pe ubetumi afre. Yes, Lord. Ana 0534 0534 334 334 063 063 0534 0534 334 334 063 063 Mrs. Subium 0534 0534 334 334 063 063. Mr. Your numbers ni I don't know say the whole Ghana. I don't know about to be from sending me message or from Sierra Leone. Amen. Amen. O se di for me ba Ghana na de ntia me ba Ghana nyina ne say me pasa me ba. Amen. Amen. Me ba Ghana na me no mienu nyina e be 31st night. Amen. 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 O se o tie bi free Sierra Leone. Minim sa Sompa FM duru Sierra Leone so Facebook live on so dia. Amen. Amen. Amen pa. Amen. O se o ba Ghana no one here be 31st night. O person o di dinfo bi say sha finance. Amen. Wasa no honkom. Wasa no hobo. I want to start the year with this kind of prophet. Yes. So many different ways. With this kind of a man. Hallelujah. Amen. Yes, say Jerusalem, oduru Jerusalem wo sui. Was say mu ni mu giamre. Baby. Mu ni mu mra nyankopon sese mre we busumi we ne wasa hoto. Yes, Lord. Busumi we mu afi ne kwa na wie ye. And what's what Juma no timi ye. I want to enter into me when in school. Meeting the high spirit. High power. Ujidi a obenyankwa. Amen. Sa woka high power no wia no wa saka say ujidi a obenyankwa. Hallelujah. Amen. What's no to me gusu ye adwuma. Na no bi ohene yire eba kosai. Wahene ba de kosai ye pe. Anu ofra akora na oka kira akora de say me pesa me ye biribi ma ode ba de na ohia. Na say eye mahenie mu mpa meche mu dibia ma wo. Akora ko honi ma me say mame menye die was kasa wo pe John the Baptist. Jesus. Yohane suboni niti. Hey. John the Baptist ya yam gidi brim. Ya kacha John said, "Owura John, una boy Jesus was okay." Say baby aduru no, uti ya trophy. Ya di uti ato so say obi akosa, obi akwaye dai. Akosa. Woni masa so mfa so. One day betima be church sa di manyina. Asa no obi saye. And I qualify for the head of John the Baptist. The man that baptized Jesus. The spirit, the man that carried the spirit of Elijah. Amen. Amen. Obi na kwasa yo. Udra saw them come to me, sir. Amen. Amen. Obi akwasa de akwaje John the Baptist. Ah, my God. My God. Amen. Wakwasa de aje John the Baptist. Yes. And what John the Baptist asem na pero ka kire inside so obenya gidie no woso ba se monko busa Jesus say e wono a anasa nye wono a na Jesus say John afei na obebusa question baby amra duro yi afei na ba be investigation monko kan che John say e di frafo hunu de akwatafo se wonyi ni a wonkyerɛ fie se wonyi ni a wonkyerɛ fie ye betwa ti ampada ye twa John ti en fa so ye asori panyin se wugidie so a hallelujah awurade gusu ya adwuma ayare se akoso se won sanka bia na wuntu adamon. Oh yes. The man G Dr. Frigi abehe ofie da. Tiasia sa. Mmienti sunsum ne ma hye. Number ne 053 433 12 99. Egu TV no so memra na so me free asamre. Wo kire nyame adoma no pa. Ana yesia. Awurade nkan ho. E free asamre ko ubetumi afre na yedi nkomo. God bless you. Bye bye. Bye. Enjoy new music. Make sure to subscribe to be notified of upcoming uploads.